deɛ ɛyɛ bebree. Na botaeɛ nti a wo wife kaa sɛ pam no nyinaa yɛ sɛ, ɛdeɛ o, wiase ehu o. Sister, deɛ ha obiara, deɛ hɔ obiara ma mi hunu, deɛ hɔ obiara ma mi hunu. Ma mi hunu Wobɛgye because di sɛ wo yere kra ɔmma ntam no nyinaa no, ɔtwe mpena. Mpena na na wɔretwe. Ɛna me nso mahu, m'aso so ate because course koraa na ɔyɛ ne fie hɔnom no, ɛnyɛ course ketewa. Menim sɛ wokae a, mmerɛ bi na meba meba fie na baage sɛn me ho. Mesi meba m'ani gani gani sei. Ɔne ne mpena. Saa time no wakra wo sɛ ɔkɔ ne maame, wankɔ ne maame o. Ɛnyɛ ne maame hɔ na ɔkɔɔe. Wobɛtumi afrɛ n'abusuafoɔ abisa no. Ɔkɔhyɛɛ bɛrima hɔ 2 weeks no. A bɛrima kɔ nso menim bɛrima korɔ. Boss, wo yere ne deɛ. Ɛsɛ hu bɛrima korɔ no nyinaa. Na ne bɛrima korɔ. Wankasa wakɔlaa o, wo manager. Marcus. Marcus ɛne na ɛne wo wife ɛtwe mpena. Boss. Bohunu ogya no ne di nkɔmmɔ. Ɛna wɔn de kyɛ sɛ kɔɔ bia ni hɔ nom a wɔyɛ ne fie hɔ nom a mimi nim. Ɛno nti na wɔka kyerɛ sɛ pam me firi fie hɔ nom because me nim secret nyinaa. Wɔn sɛ ɔbaa fie ɛsan ne me bɛko ɛsɛ an me me tɔn ne nsɛ me tɔn nkɔ na me mie ma no nka hwee o. Ɛsoso ne daeɛ because onim sɛ by this time deɛ mabɔ mo amaneɛ. Ei! Ɛna wotumi ahu deɛ nte sɛ paa tumi akipu saa bɛpem saa mmere. Boss wo yare. Watumi amee ɔno anka nkyerɛ me. Boss wo yare. Jesus. Wo yare. Because situation a wɔ mu no ɛnsɔlve nwie. Ɛna me saa de wei ba abɛka ho. Na makɔra me manager. Me mabie adwuma nte sɛ afa manager. Na manager no ɔno ne nyɛ obi na ɛwɔ na mepam wɔn nipa korɔ na ɔno no baeɛ. That day me hu na mayɛ shock na me sɛ ah. Madam paa wama wo class koraa aba fam o. Nti deɛ na ɛyɛ deɛ na ɛyɛ. Wankasa wo kunu akɔra. Ah me ma bie deɛ nti sɛ ɛsi fie nti sɛ ɛdi watenam. Ɔmanage adwuma kɛkɛ. Eti yɛn ankasa deɛ na yɛhwehwɛ wɔ asase si so yɛ gye deɛ ade ayɛ. Boss boss. Afei wahu sɛ yɛn ankasa yɛ yɛ yɛn ho nipa bɔnefoɔ. Yɛn ankasa na yɛ yɛn ho atamfo. Atamfo bi mfiri baabi aba. Yɛ yɛn ankasa yɛ o. Kɔ adwuma ɔkyɛ nyinaa ɔne ɔne o manager no. Because esu na abɛto sɛ nipa esu. Ada sɛ ɔbɛba sɛ nipa rekasakasa, anaasɛ ɔbɛto sɛ nipa esu, anaasɛ ɔbɛto sɛ nipa dam, anaasɛ ebi abɛto sɛ nipa ewu. Apart from ɛno no, maame ei, honhom bɛɛ paa na efiri baabi paa aba abɛkreti ama obi. Sɛ wosusu sɛ ɔbaa bi wale ni bi resu a, na ada sɛ nea ɔno ankasa ne yɔnko nipa, ɔbaa, ana akɔtena ne kunu ho, ana ɔnte te sɛ ne kunu no mma no tension nti no, ɛde adwendwene ato saa ɔbaa na ɔte awale no ase a ɔresu. Wokɔto sɛ barima bi nso so nam anim a, na nnipa a ɛwɔ asase yi so, ebia ɔbaa na ɛde ne nam saa amane no mu a ɔrete saa mpetenkwa. Sɛ ɛnyɛ ɔbaa na ɛde ne nam amane no mu a ɔte saa mpetenkwa a, ebia na ɛyɛ ɔno ara nnipa o, nnipa, ne yɔnko, ne yɔnko, n'adamfo. Ebia barima na ɔha n'adwene. Honhom biara mfiri baabi mma. Enti enkosi da bɛn na yɛate yɛn ho ase atumi atenatena yɛn ankasa yɛn ho? Wife no deɛ, wife no deɛ, nneɛma a wayɛ no, nneɛma a wayɛ no. Because evidence. Ohun me. Yes. Oh, nyɛ ntɔ na metwa. Wo true evidence because me te sɛ nkɔ ɛkwan a ɔfa so a ɔka sɛ mepam mfiri fie hɔ. Ɛnɛ pa na mate kwan a ɔfa so a. Me confronting no ka kyerɛ ne sɛ. But ama me ahu sɛ mɛhyɛ no baabi anaasɛ sɛ mema no yɛ aware sɛ as as married woman deɛ ɛni kwan sɛ wogya wo kunu hɔnom saa because hwan na ɛmɛhyɛ wo kunu ma wo aba wakɔ awareɛ wowɔ anya awareɛ nso so deɛ a bɛrima no ne w'abusua because ɔma ɔma da mpo koraa yare a so wɔ nuanom wɔ hɔ ɔwɔ abusua wɔ hɔnom na wo ka wo kunu koraa ho mfa no bɔkɔ ɛno koraa yɛ different. Boss, wo so wo kunu ho mfa no a wontumi nyɛ ne ho hwee. Wo ne nipa a wo take care of him. Nti deɛ nko ara na ɛbɛba. Wɔn yɛ hu ehu asetena wate. Na bɔne na wodi di wodi di bɔne di mi a, ɛkyerɛ mi hu a wo ankasa na ɛbɛha wo. Sɛ mekɔkye wo tum sisie yi a, ɛ wo bɔne fakyɛ biara ni hɔ bɛtumi asra ama wo. Mɛnyɛ w'adwene sɛ bi a wo dɛm koraa a wosrɛ bɔne fakyɛ. Obi wɔ hɔ sɛ mawu mawu ɛbɛsrɛ bɔne fakyɛ ma me. Daabi o. Hwɛ, bɔne no a wode di nipa no, wopaapae mu ka bɔnefakyɛ. Sɛ nipa no mmom de kyɛ wo deɛ a, fine, wɔde akyɛ wo. Na sɛ nipa no mfa nkyɛ wo a, hwɛ, ɔbɛma yɛakyew ama wakɔ akɔdam for life. Anaasɛ bi a ɔbɛma yɛabɔ paa ma yɛde yɛabo abo wo aku. Wo bɔne fafiri no a wafiri no ɛntumi nnye wo. Eti sɛ nnipa bɛma yɛahunu yɛn ho asetena papaapa na yɛadodo yɛn ho a, wɔn yɛndodo yɛn ho na yɛnyae sɛ yɛpɛ sɛ yɛsekyere yaw yɛn nipa no bɔne ɛnam papayɛ anaa adwensakyera a ɛwɔ hɔ ma nnipa nti. Na me koraa deɛ boss, wa wakwadaa no koraa ne ho koraa me nwanwa. Ɛyɛ ma no. Ɛyɛ ma no. Menam amanneɛ wei mu na sɛ wo nso so wobɛtena hɔ de bɔne adi me, me yere mmra mmɛteki me place na ɛhɔ ho nyɛ duru ma me a, wo ne me yere aka abom. Eti sika a wɔde brɛ me nyinaa no nyɛ papa. Medase why? Boss, yɛn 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 kɔ yi. Medase. Nwura fi. Yɛn kɔ fi. Ayi nwura fi. Nkɔ nhyia pɛɛ na ewurade nyame. Mama. Bra bra. Bra deɛ bra yi. Bra bra na me deɛ sisi wiase wei kɔ adɛ sɛ asomdwe ma asase wei su da. Adɛ. Sisi yɛ kreti ma yɛn ho saa yɛ so dɛ so ase ase yɛn ho ase yɛn ni ate a. Adɛ deɛ ase. Hwɛ. Menhwɛ deɛ. Me ɔbɛ ɛfrɛ mi a. Ɔne mi wɔ nkɔmɔ ne mi wɔ nkɔmɔ. Adɛ yɛ deɛ nkɔmɔ a. Ɔbɛ yɛ a. Ayi. Ada deɛ nkɔmmɔ. Menim sɛ deɛ ɛkɔ pisi hɔ koraa. Ada yi a mekae sɛ mmerɛ bi me yere bɛka sɛ mema no mfiri fie hɔ. Na mesɛ mm. sɛ ne deɛ yɛka ho asɛm bi. Na mehu ade ko nti a ma ɔde yɛ saa. Na mesɛ oh ɛno deɛ sɛ ɔno no mmom na ɔsɛ ɔbɛtena hɔ abɛhwɛ abɛhwɛ n'adeɛ nti sisisi. Sɛ ɛnyɛ no sɛ ɔno no ɔbaa no kra no so ɔkɔ ne maame hɔ no sɛ ɛnyɛ ne maame hɔ na ɔkɔe. Ɔne me ankasa me manager yɛ a ɔbaa ha a ɔne me bɛsesere kama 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 sɛ ɔne mmom na ɛtwe mpena. Daabi meba. Ɔba deɛ ɔba. Meba daabi me deɛ wahunu menyɛ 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 but ntwa to soɔ deɛ me mempɛ. Ti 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 ti. Nti yɛ ɔyɛ sɛ ka asɛm no yie wɔyɛ dɛ na wɔhunu adeɛ na wode asɛm wobɛto ne so. Wɔse ɔba me hɔ na ohun ara sɛ ɔne ayi sista yi firi bra yi hɔ ɛba nsa ka asɛm no ka asɛm no koraa no de asɛm. Ɛbi ka asɛm na ne ti koraa sɛ kyerɛkyerɛm hyɛm kyerɛkyerɛm hyɛm. Deɛ nti a me boss wife ka kyerɛ me boss sɛ wɔmpa mo me mfiri fie hɔ no nyinaa yɛ sɛ wɔne me boss n'akwadaa no a yɛfrɛ no Marcus no manager no manager no ɔne ne twe mpena nti kra a wɔkra yɛ Kaa so ɔkɔ ne maame hɔ nom nyinaa no, nyɛ ne maame hɔ na ɔkɔ yi o. Ah! Ɔne gya ne na ɛflɛte. Eti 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 kyɛ sɛ ɛnyɛ ne maame hɔ na ɔkɔ yɛ na ɔma mɛ mɛyi ne maame adapaa ne ne papa adapaa nyinaa dɛ ɛdeɛ yi. Sɛ ɔno ɔno na pɛ na ɔmo nyinaa gyeɛ. Ɛna m'ani bɔɔ nso nti bɔ sɔ bɛka mmerɛ bi bisa wo sɛ ah. Ofiri kuro bɛ so. Me maame bɔɔ ne kurom din. Ɔbɔ ne kurom din nyinaa kyerɛɛ me. Mehu wɔn sɛ, nyɛ obi se o, me mese. Deɛ na ɛgyeɛ. Enti ɛno nti ɛna ohuu sɛ wahu no no, ɔpamoo wo. Me, me koraa na mebɔɔ no ntenaha, mamma no anhu sɛ mehuu no. Meka kyerɛɛ no sɛ, asɛ ɔbaa warefoɔ deɛ, wo kunu yare, ɛnni kwan sɛ wogya no hɔnom kɔ. Na abɛma w'akwadaa a ɔno no yɛ adwuma ma wo no, ɛna ɛbɛgyaregyaре wo kunu ama wo. Na wonim sɛ wo kunu ne w'abusua. Wo maame deɛ, sɛ wo maame wɔ yadeɛ a, so wo maame nso wɔ abusua? Hwan na wogya ne hɔ ama no sɛ wɔnhwɛ no? Asɛm no waka no. Asɛm no waka no. Eeii! Nti akoa yi bɛtena ha. Ayɛ sɛ nti na meyɛ maame yi akoa yi. N'anim nyinaa gyi mi sɛ abɔmu a adi nansa anyinya. Na wɔyɛ sɛ ayi. Eti o nso obu baby koraa ɔyɛ sɛ deɛ bɛsi biara yɛ. Deɛ bɛsi biara yɛ. Deɛ bɛsi biara yɛ no ɔno na ɛyɛ ma no. Yoo. Ɛna na ɛyɛ ma no. Nyame bɛtwia ne ka papapapapapapapa wɔn nso ohu ne ho ano da wɔba ne n'afudi kan no. Wayere wayere. Sɛ bɛnta. Na wayere. Hɛɛ. Na kɔɔs a ɔyɛ ne fie ɔyɛ sɛ yɛ kɔɔs ketewa. Ɔbɛyɛ. Na ɔne ne di nkɔmmɔ ɛna me me bɛka kyerɛ no sɛ mekɔ me maame hɔ ne nyinaa me. Ee ate yie ma awerɛ fie. Hey. Ate yie ma awerɛ fie. Bɛki yɛ wicked o because. Wɔn wɔyɛ saa no. Me because na ɔyɛ ne nti na me ntumi nka nkyerɛ because me mpɛ sɛ yare no bɛyɛ worse. Yee. Ano ɔden. Marcus, Marcus nti ɛdeɛ bɛn nko ara na ɛfiri ɛsoro abɛte bayerɛ ahoma mu a ama bayerɛ abɔ? Maame, menni time o. Marcus! Wofrɛ me sɛ wopɛ sɛ wode me ne hyia. Maba abɛhyia wo. Asɛm koro a wopɛ sɛ woka no, ka na menkɔ nkɔyɛ m'adeɛ. Woahu sɛ n'ano asɛm no a wokaeɛ no, Na menim sɛ ebia agorɔ bi na wo ne me redi, ɛɛ Marcus. Meme agorɔ bi na meredi. Sɛ mafrɛ wo saa a, womfa. Meme agorɔ bi na meredi. Marcus. Enti kyerɛ sɛ w'ankasa no woayɛ sɛ aboa huiɛ, enti mogya mpa wo tiri mu da. Enti wontumi nnyae deɛ woreyɛ no, enti wobaeɛ me meka kyerɛɛ wo no, wokaa sɛ agorɔ bi na meredi. Maame, meyɛ nipa o, meda dwene o, mewɔ atenka na mewɔ ahummɔborɔ de ma nnipa o. Tebea a mekɔ kɔhuu me director no, m'ani annye. Ɛna mehuu sɛ nɔɔ nea yɛyɛ no yɛnyɛ dɛn, yɛntwa so. Ɛyɛ m'aniberesɛm. Wama me nkwa mayɛ debɔnyɛni wɔ wiase. Daabi, wonyɛ debɔnyɛni. Saa berɛ yi a wo kunu nhuu biribiara no deɛ, wobɛtumi akɔ no akɔ akɔ support no. Mete me ho na ɛteɛ nka ɛnyɛ ani o. Bɔ mmɔden sɛ wobɛte wo ho. Sɛ sɛ medidi o, meyɛ dɛ yi o, wo ho adwentwene nko ara na ɛsi me ti. Yɛyɛ na yɛ bɔne kɛseɛ na yɛyɛ no. Director afrɛ me, ɔsɛ ohia me ne wo mmienu. Na yɛmmra na yɛmmɛyɛ account. Ɔsɛ yɛmmɛbu nkonta nyɛ dɛn mfama no. Nti me nea mɛtumi aka akyerɛ wo ano no. Saa sɛ wobɛhu me na wobɛsa sɛ worepa me kyɛw sɛ sei ne sei no maame, megyina nea megyina mente ntasuo nto fam saa mfama no nyɛ dɛn ɛmfa. Nti saa berɛ wei na wo so wobɛhunu nyansa na wakɔ wo kunu hɔ na wakɔ ayɛ dɛn wakɔ dɛfɛdɛfɛ no wayɛ no bɔne bi a waka wo bɔne de akyerɛ no na wo ne ne mmienu ayɛ dɛn asa atena. Menkɔka sɛ wo ne me nana atwa mpena ɛno deɛ mɛnkɔka ɛsiane sɛ wɔnhu hwee. Wo deɛ ara ne sɛ wobɛsan akɔyɛ ɔbaa pa de ayɛ dɛn de ama no. Na mmom saa deɛ no a ɛyɛ no deɛ maame, ɛnyɛ. Sɛ wo kunu nhui koraa no a, me deɛ mahu sɛ ɛmmoa me. Saa nso na wo so ɛmmoa wo maame. Me koraa meboa ma woatwe wo ho afiri bɔne ho wate. Nti wo deɛ ɔse yɛ mmerɛ nti no. Ah. Nti wo deɛ yɛbɛhyia wɔ hɔ. Na me koraa menyɛ sure sɛ mɛpeke wo ame akɔ. Nti wo deɛ yɛbɛhyia wɔ hɔ. Me a na mefrɛ mo. Mekɔ Nyame anim. Marcus, woayɛ adeɛ bebrebee. Fa wo manager yi. Deɛ ɛwɔ sɛ woyɛ biara, woayɛ. Na deɛ ɛyɛ me ya a manna nsusu afa wo ho. Mennim. Adɛn nti me ne wo nam nyinaa na w'ani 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 bere me biribi anaa? Dabi, me dɛ m'ani bere w'agye deɛ yi. Ɛbere paa. W'ani amene me hwee. Me do nyame ɔhata soro. Nyame bɛtua wo ka. M'ani bere na Nyankopɔn kura nkume me da ɔma me. Ɛne ɔbɛku kura wokɔ sɛsi akora woanhwɛ a wonkɔduru. Me dare tɛnti na me didi. Wate. M'ani bere na agye deɛ yi. Wonkɔduru. Na w'ani mmere me a ɛsi dɛn na ɔbaa me ne ne da wotumi wotumi ɔmmena mmɛhwɛ adwuma ma me a na wotumi wotumi ne ne da. Wofa no saa ɔbaa yi kɔ adwuma a sɛ yɛ dɛ no ɔmaa ɔba a nkɔmɔ basaa wonyɛ adwuma bɛtena fie nso ɛne ɔhwim koraa ɔma ne nyinaa na yɛwa na wo so w'ani mmere yi w'ani mmere anti ka wotumi awodi woyɛ nyamena asɛm sei ɛfa ɛfa me yere saa ɔbaa yi baa ha mehu me kan ah bɛhwɛ n'ano dendenden wɔ fie ha dabi bɛbɔ a wɔn w'ano dendendendenden sɛ wo wo bɛka akyɛ me mi sɛ mimi ne nse ah. sɛ me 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 nwale yɛ no me bɛrima nfa me na mo ni a sɛ wahunu wata wada paa na ada adi evidence a yɛde yɛ wo sɛ ɛgye akyinnye baki wo ne mako twetwe mpena ti de bi a me ne me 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 ne wo kunu ti eh me kunu tie metumi ama mako so ne mada Hey, wo nsa nka nokorɛ. Ah. Ah. Nyame bɛtua wo ka paa. Wo sɛ ɛgye akyinnye. Ah, Nyame ɔbɛtua wo ka paa. Wate? Evidence. Marcus, ɛyi fa paa na me ne wo hyia ya me ne ɔyɛ saa. Sister, sister ehu. Aka no kɔ kyerɛ me kunu. Sister, wo dɛ Marcus nka wɛde ne mma yɛ. Sister ehu. Ɛwɔ. Nti Judas wayi bɛki ama. Hɛ. Ana bɛki wɛ saa. Saa Bible kan. Ɔbaa yi hunu yi ɛbɛ kan. Ɛnu nti o ma mi pam ɔbɛ efi fie. Ntwa wɔn torɔ director deɛ wayɛ ama mi ni nti. Adai. Wo deɛ medɔ woyɛ me ho nipa woyɛ me dea. Ntumi nfa bɔne bi saa. Wodɔ a wosɛ wodɔ no fo ano twitwi fam. Wate? Wotu nyame wobɛtua wo ka tua wo ka tua wo ka. Na akora dɛ mese wo nkɔ nkɔduru. Wate? Ma ne nkɔ nkɔduru. Ɛnyɛ me a. Wo nkɔ nkɔ nkɔduru na ɛwan a. Ɛkwan wa. Ɔbɛyɛ bɛsɛ me pɛ. Ɔbaa bɛn na bɛsɛ wo pɛ. Me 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 boss wife. Wo na akɔ bi wa na sɛ ne pɛ. Company ne company ne company. Ɔka kyerɛ me sɛ ɔno nea ɔbɛka na me director tie. Sɛ menim na mante ase ama no a, ɔbɛma me director ayi me adi. Ɔyɛ dɛ yi wadie. Me so adwuma yi na mede hwɛ me ho. Na wa wonim sɛ adwuma a wode hwɛ wo ho na wa w'ani tua sɛ ɔbaa yi ɛwɔ kunu na wɔbɛyɛɛ saa adeɛ no na wɔpene. Maame, ɛyɛ mfomsoɔ na aba mesrɛ wo mafom mo mfa nkyɛ me. Joseph wango maame wango maame na mene amfa no akɔto afiase. Director mepa kyɛw. Ti sɛ ka wo pia no kɔ akyiri a ɛna nka wobɛbɔ amanneɛ kɔ a nka me nka me no nka ntu post. Ɛno ne nkwasiasɛm a mayɛ ɛno ne me gyimi a mayɛ. Ei. Kɛbɛtum. Na sɛ na sɛ ɛyi mo bɛbɛ bi abɛyɛ siesie biara na sika no ayɛ basaa no nyinaa no ɛna sɛ deɛ na mu di a. Fiti da a mebaa ha a me ba bɛhuu wo no, mekɔe ara na meka kyerɛɛ no sɛ mentumi ne no ntena bio. Esiane sɛ ɔdɔ a mewɔ ma wo no yɛ soronko. Marcus, nti akokɔ ammɔ mprɛnsa na wayi ma me. Wagye me sika o. Dabi, wo maa meka nokorɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a me nsa bɛkɔ so aka m'adwuma. Judas Marcus. Na anka nokorɛ na ɔgye adwuma no firi me nsam a mekɔ na makɔdidi ayi. Ɛne adwuma no adwuma no mmom deɛ me koraa no me manya manya adwuma no bi biom koraa. Adwuma no koraa me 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 mekɔtom sɛ sɛ me sɛ me ho ayɛ me den. Sɛ me ho ayɛ me den, sɛ menyale biem, mente hwee mu biem, me ho ayɛ me den a, metumi kɔba. Ɛne ade. Metena ha apɛdeɛ yi. Metena apɛdeɛ yi. Marcus, sɛ metumi agye w'adwuma mu biem deɛ. Mentumi, mehu anim koraa anhwɛ a ɛmmoa. Menka asɛm biara nkyerɛ wo. Menyɛ wo hwee. Mesrɛ wo, mesrɛ wo, ma Nyame nkasa nkyerɛ wo. Bonsam na ɛbɛkasa akyerɛ no, wate? Bonsam na ɛbɛkasa akyerɛ no, wate? Yɛwɔ asuafoɔ bi a wɔyɛ Nyankopɔn bɔne, wɔyɛ Yesu bɔne, nso Yesu de yɛ dɛn? Yɛyɛ deɛ yɛnim twerɛ, yɛnim twerɛ, wo na wonim mu, bɛkenka akyerɛ, yɛyɛ nim twerɛ. Ɔde kyɛ wɔn na ɔde kyɛ Judas. Ɛna ɔkɔhyɛ n'akɔmfo, ɛna ɔkɔhyɛ akɔmfo no. Nkata ɔde kyɛɛ no. Sɛ nka nkyɛ wɔ hɔ a, nkata ma ɔsan akɔmfo no nka nkyɛ de kyɛɛ no. By ɛnkyɛ ni hɔ nti no, ɛno sɛ ɔhyɛ akɔmfo de wui. Nea nka ne te sɛ nkwa nka saa nka yɛntwa wo ti, ka abɛgya bu nkotodwe apa. Wode bu nkotodwe yi. Becky, awaleɛ deɛ, biribiara ni hɔ a bɛtumi asese awaleɛ ntɛm a mpanimfoɔ ntumi nka ma ne mfa mmom. By sɛ ɔbaa fa ɔbaa fa ne kunu akyi deɛ, ɛno deɛ abusuafoɔ ntumi nka mmom ma no nyɛ yie o. Eti wei deɛ wa wagyaa wo ho mpakyɛw. Bonsam ni lawyer nti biribiara bonsam. Biribiara ni bonsam. Kodi kodi ayi Becky. Mesrɛfoɔ ani to me. Ɔna so wodi abɛ me. Adwuma adwuma a mayɛ ama wa ama adwuma no atu mpɔn bɛpem saa bere. Sɛ metua ka na mentua ka. Tua me ka. Afei de bɛbi. Deɛ ɛkɔɔ so nyinaa yɛ wo yere. Ɛyɛ. Ma nyɛ m'adwene. Ɔno ara koraa na sika na me na nsɛ woka kyerɛ me sɛ so ate nyinaa. Ɔno na ɛka kyerɛ me sɛ yɛmmrɛ wo 60% yɛn keep 40. Na wo bɛrima wa. Amudia na mudia. Bɛrima wagyina sɛ ɔbaa na ɛbɛka akyerɛ wo sɛ bɛrima wagyina. Mama me deɛ ɔka no metena ase. Because wohu sɛ boss nya accident no, ɔte fie. Ɛna ɔyɛ sɛ madam nkɔ nkɔhwɛ n'akyi ma no. Sɛ Hey, yɛsi bi. Madam, wei nyɛ ase bi asɛm o, madam. Hey, yɛsi bi. Boss si kɔhwɛ n'akyi ma no. Ɛna wo nso deɛ, bɛrɛ biara hu na n'ani bɔɔ so a, asɛm yi abɛka biara ɔbɛtie. Saa. Ɛyɛ threat na ɔde maa no nti ɔbɛ accept. Hey, Ɔka sɛ yɛsi ɔbɛma bi. me boss ayi m'adi. Ɛsi bi ka kama wobɛwura me ne me kunu fie na ado nsa egu w'akyi sɛ nea ɔkɔto hɔ frɛ no. Ɛsi bi ka yi o. Kai even 500 cedis a me kunu kaa so ɔde bɛtua wo pay. Hwɛ anigye a na wosa. Nti sɛ woba afie onya na wɔ agenda. Wo na wokura Nti w'agenda. na wopɛ me kunu. Wo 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 suban na ayɛ wo saa. Wɔse agu agu. Maame. Wo na wagyaa no. Wate na ne me boss nkasa. Wate. Ntumi nyɛ adwuma bi mu. Na boss me kɔ akɔdi deɛ yi. Kodi kodi ayi Becky. Ɔna so. So ɔnyɛ aduane. Na na mefa Dabi wo. mempɛ no. Ɔhu me bɔne ama. Wo ahu sɛ ɔnyɛ aduane na asɔre a na wodi edi edi edi. Na adwuma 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 aduane adwuma aduane. Wodeɛ sɛ bɛka na sɛ wodeɛ wo so wo wo ne me ntena bi mu a wodeɛ sum me. Ɔsi sum no. Bɛfa me frɛ busua. Ɔnsu mu sɔre bra bɛgyina ha. Sum me. Gyina ha yɛ. Mɛgye wo 500 billion. Gyina ha. Dabi dabi gyina ha gyina ha. Gyina ha. Gyina gyina yie. Sum ɔnsu mu. Saa nneɛma wei nyina firi wa. Ɔsi sum na sum na yi. Ɛyɛ ma no. Busuafoɔ bonsam. A wei nyina firi wa aba. Sɛ ɔbaa ti sɛ ɔna wo kunu akɔte bea bi mu a ti sese a wantumi ammɔ abɔso annyina n'akyi. Na wayɛ a na watwa afa n'akyi aba abɛ ɛde ma aba abɛto ase ma ma lose mo position. Marcus. Mmaa bi sɛ na mo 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 sɛ mo kunu mo kunu kɔte bea bi mu a montumi ntena nyɛ dɛ ɛ ɛ ɛ ɛm support wɔn. Na sɛ ɛno no woayi me nan ase atwedeɛ. Wogyina hɔ redidi m'atam. Sɛ nka wo nso yɛ barima nyansafoɔ a, nka wobɛhu sɛ meyɛ ɔbaa warefoɔ, nti nka wonyɛ. Ah, woayɛ w'anim dwobiri sɛ nkwaboa na ɛnnɛ me ne wo nyinaa abɔ adwaman awie. Woreba aba abɛka saa asɛm wei akyerɛ me. Yɛ sɛ abɔnefoɔ abɔnefoɔ bɛkum Wogyina hɔ abɔnefoɔ. keka saa nsɛm yi womfɛre. Me mefɛle. Nsɛm bɛn na wanka ankyerɛ Ah, me? na nka wo Nsɛm kora nka wo ahodoɔ bɛn na wanka ankyerɛ me? Deɛ Woyɛ asɛm na nka kyerɛ wo. busuafoɔ. Ee ayɛ ye. Ɛnyɛ ha na mobɛyɛ mu Joseph ne mo mma deɛ ndeɛ ndeɛ yi. Ɛ wo wo wabɔ adwaman nso bɔ emu nfa mo asam no mfiri ankɔ nam deɛ w'adwuma agu nso awale agu wate. Ɛ mo nkɔ na mo nkɔ twɛ mo aso mo da mo nkɔ na mo nkɔ ko. Ɛnyɛ fie ha o. Ɛnyɛ fie ha o na mo ba po na bɛyɛ sɛ ɔbɛyɛ sɛ o. Na me kora mekɔ dwa ato asi Ɛne ɛkɔ yi. m'ase so. Deɛ mekɔ dwa ato asi m'ase so. Na menim sɛ nea yɛasɛm no tie bia m'ase de bɛkyɛ me. Wo ba dwa ato asi meme so. Ah, so na wonkae sɛ me na meme so na garment fo eh. Dabrɛ wo ankasa w'ani so ebiri wo ho. Ɛna even koraa me kunu wale me foforɔ me bae na ku eh bu eh yi bi na na wokura nsuo a wonum. Me na metɔɔ fridge brɛ wo. Enti Ɛde ne nyinaa werɛ fi. watɔ fridge aba sɛ meba sika. Ah, asew ka kae sɛ me me ne me kunu bɛto maa wo. Ah. Kae Na wo wate. wo adwuma bɛn na woyɛ a wobɛto tiles ama me? Ɛyɛ meba sika. Ana nyɛ wo sika. Manka nka bɛrima na ɔnya nyɛe. Maame keka ne nsɛm na ɔnkɔ. Me ara na Obi ka ne nsɛm bɛɛ ni. Sɛ ade biara ɛbɛte a na ayere tan. Ai, kɔnam de me menyɛ firi. Yɛbɛnka wo hwee asi Ate. bi. Ɛyɛ asi bi. Na wokɔ nsupa no agye 500 ɛyi o 50 cedis. Ase bi no nso na ayɛ adom o. Ɛna bɛrima a ɔbɔɔ ka ɛte sika wɔ a wahwɛ no a. Bɛrima kayo. Kɔe. Ɔma di ho ya o. Ɛdeɛ kɔe. Mede kɔsi me maame mu so menim sɛ sɛnea ɛteɛ biara. Wo apa deɛ ma ne wo papa ma ha o na ɔma ɔma hɛ ma bisi bisi di n'atam. Enti mode ne tietia bɛto ne ho. Mede nyame ɔhata soro. Na motumi gyina me m'anim ka yɛn sɛ maame papa yɛ sɛ mmɔtoto. Sɛdeɛ wo papa si agye din mekɔ a me nan mu yɛ mmea no. Wɔsi agye din paa wɔ maame ano no. Si wɔ ho. Ya sɛ meka me kyerɛ wo. Meka me kyerɛ wo sɛ awadeɛ kɔkɔkɔkɔkɔkɔ a wa na aso na abɛsi. Mm. Ɛnyɛ na asie yi. Na me. Ɛna asie yi nyɛ na awadeɛ no aguo yi. Nyɛ obiara na egu na awadeɛ o. Wɔn ara n'adwaman sɛ na na meka kyerɛ wo no n'adwaman ne maame adwaman a ɔde awo noɔ. So ate aseɛ? Papa no hunu sɛ ne maame yɛ dwamaafoɔ nti na na papa no ɔno nso sɔre ankorankora na na ɔfa mu. Na me na mempɛ sɛ ɔgyina ha no mɛkeka nsɛm. Te sɛ yɛapam no awie. Asiw no aso awie. Deɛ ayɛ deɛ wotwiw mu tan a waa na awaa me bɛyi. Kwabena meboa. Na wopɛ me? Ogu so asɛm. Ne sɛ deɛ deɛ na me m'ani da soɔ ana ɔno nso so agya me ɛkwantimfi. Wei deɛ anidaso bɔne. Eti wo na wahwɛ me nan ama me ho atɔ me. Hmm. Eti ma me nhunu serɛ wo hmm. na wopɛ me. Hmm. Because wo mmom deɛ yɛka sɛ obi a obi a onim obi obi ho paa me ho deɛ ɛsɛ deɛ wonim me ho papa. Wahwɛ paa. Wahwɛ me ho o. Me ba biribi nka me nko ara na na nka agya. Miguguu mu kakrakra hwɛɛ na ne yere Kohwini. Kohwini nso bɛhwɛɛ. Na wo nso koraa deɛ ɛsɛ deɛ wokora de woahwɛ kyɛn Kohwini. Mese otumi de otumi de mi ebutu ɔhoro ɛhoro me to ase si me to ase. Dandan me hwe ase sɛ. Ntoa mmienu yi nyinaa no asɛ wo bɔto a bɔto a na wo daadaa no a wo nsɛm sɛ yɛ a. Ɛna mese adakwa deɛ adakwa deɛ obisa me sɛ ada aba no aka abom. Sɛ ɔde hwa no egu egu sie no ɛkɔka aba no mmienu ka bom. Eti na ɛyera ɛyera kɔyɛ baako wei nyinaa wahu. So deɛ w'anim wi w'anim wi. Sɛdeɛ wonni obiara wɔ abrabɔ mu na wo yi a ɛɛ me nso me yere abɛgyae me deɛ na wo nso watumi ahwɛ me ho ahwɛ me ho ahwɛ me ho ayɛ deɛ ɔhema me nso nkɔhwɛ ho bi ntua me. Hwɛ ne ho bi. Wate. Hwɛ ne ho bi. Ame hwɛ ho bi. Wate. Sɛ meka kyerɛ wo sɛ, sɛdeɛ wasi ahwɛ me ba no ho ara no, me ba no nso bɛhwɛ ho bi. Ɛna wei de aba ka di. Aba mu. Deɛ ɔyɛ di a ɔde ne nsa yɛ ɛsɛ deɛ na wapene. Wapene. Nti me ba no, ɔno nso bɛhwɛ ho bi. Anadwo yi ara hwɛ ne ho bi. Yɛn ti yɛ ho. Anadwo yi ayɛ deɛ. Anadwo yi ara hwɛ ne ho bi. Maame nkɔhwɛ hɔ. Kɔhwɛ no hɔ, kɔhwɛ no hɔ.